wo adinara. I say yes to me adinina for me. Say me wo Yesua. Me wo adinara. Yes to me adinina for me. Oh, say me wo Yesua. Me wo adinara. I say yes to me adinina for me. Say me wo Yesua. Me wo adinara. I say yes to me adinina for me. Yes, indeed. Today we pause and to reflect and offer our deepest gratitude to God for the boundless love and kindness He showers upon us each day. His presence fills our heart with peace and our soul with joy, reminding us that we are truly blessed beyond measure. I don't pay you the Asidani ye the mouth as if you yanko pono. Your dear Duma Badum so. Now no pay was not the enquache. Grateful for his endless love and kindness in our lives. I'll pay you than a sick. So being all set peacefully into yet another beautiful brand new week and of course a brand new day. Today happens to be the 8th day of April 2024. That is a beautiful brand new Monday morning. I don't pay you the Asida. Ere kwa mo chasifu nyankopon no. Ehuna bobirim nyankopon a odi adoma bo adom sama no pay. Enda na chinchim ne ho a na kwasan beto yen. Na wasan de yen ewura na wotwe foforo mu no. Gidie ni ahotoso ne wo sa ba mai mu se. Onyi yemma. And yen so. Seremdi kan na bribi we will pause and reflect on the good things that the Lord has done and continue to do. Enti edebia ye friend we ne no. Yen kan anuntum. Ye de aseda ye de bema ye nyankopon. Ye mre. Nya dia ye bebre. Ina ne awurade ayama ye oguso ye man. Ye ba ha wo se me ye munidin. Ye betena sia wo se me ye nkana asem. Oh da bia nya adwuma. Ye be kan pa. Ye be de nyame ase pa. Ye be koso a reflect. Na ye de yen deepest offer. And on ye gratitude. Ye de ama ye nyankopon no. Every single day bia ye be ka say ne no. Me de me betena ha me ka say urade me da ase. And you are getting tired of it. Any affair na ye ba abekama aboroso. Affair na ebe suffocate you ankasa because ye nye ready. Say ye be jai na seda ho enkomodie. Psalm 47 minutes into 6 a.m. Monday morning, live on your radio, coming to you from our national studios. We are here for www.ahenkanfmonline.com, my TuneIn Modern Ghana, Zaino Radio app, Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. If I call no more, I call download the apps now. My baby Dimbe Brino. Nyabotre say a year Ghana Waves na obe download you. Say a year Zaino Radio app. Zaino ne ZENO. Nia ebi mo friend Z no ha.
Ghana Waves, My Tune In, Modern Ghana. Oh, download your baby and be a bit me at Maakye On Ahenkan 93.3. So, bringing you the Monday edition of your most authoritative, social, political, and religious. In fact, religious and current affairs. Ebrana suye sinkonya. Every sabre copy msano pa non do ebebo. And I yes resa kanya honi enante. Enti yeda se ewo adwumani mu. Baby ama yakwa bia me run up pay. Yeda se bebre. We are so much grateful for the opportunity being our fed. We don't take chances for it. Enti yanso ye show bo. Say 15 sabre akopem se no ndu bebo no. Ne ba be boa wa bra bo, de ba be boa wo. Am wetimi take informed decision. Any yanso so ya bet next year chi. Ya de bro. Kamu.com, ejumamu.com, ifio.com, efumu.com, storehonomo.com, babyawutiebia.com, anopay yeda sibibre. Yeda asida de bema boafo, udi ahenkan kwame yebo. Jumpa hene Kofi Mensah, Kobe K, Billy Man. Ofremi obuwo ba. Ofori amanfo. Anopay so aye nyame pe, wade yenkwa ache. Ya samba ya beto osomne so ewie mo bransem se ne besia ko wadaro ma ye de be ma na afi ye de aka de ato so ene anapai April ne de to so nwotwe e free anopai akosi anwumre ewie mo brase ne besia ko se men kan che osa anopai nsuo e wo wiem kakra wo apue mantem ya yahodo bie e be petepete kakra enkranfo kra de bibiri nu ahya ase a mo experience nsuo no okokwa benya ne mpotamo nsuo no mo kire se to ewo eho enomo enti utretri mu dia ba apue mantem ha no mo kire sa no pay no nsuo no bepetepete kakra wo miaye ahodo bi nemum enye miaye ni nyina ne nsuo no ebeto miaye bi nso de awia na yi ne ti e free non do ho no mo kọ no ade a awia ne bebo pa afei awia ne be pie ntem na abo ne senti ebekotwetwe nsuo kakra de aba awia nti free prem to bredonko no mienu ho no mo de kro no o kire se apuye mantem miaye ahodo bi ensuo no bekoso amunamuna ebemunamuna pa miaye ahodo bi kura de ebepetepete eno no ye awia na afi ye kwa anwumre bremu no no nan no num ho no mo de kro no so no o kire se ewiem be chas aye se de etie that is ewiem bete ewo miaye ahodo bebre miaye ahodo bi no so de ade ensuo no bekoso atwantwan kakra bepetepete kakra intina me bo ne tofa de amawo a ensuo ene awia ediafra ewo wiem ti wiem bobren nsem no wadaro maya no abomoden ahye ne nso ede amayen e free anopa ya ekosi anwumre sede ebekọ ene wadaro maya de ho amane ede amawo no afei na ade firi na to ano mo as usual high ahenkan 93.3 FM jumedia ne bra so yi nkonwa kase mu ede ma odin eda so ne Maakye ofremi obowo ba ofori amanfo anopa nsu ye da ase se wa chusi yen onyame nka ho Ghana adisiye obuoba ofori amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. I will lift up your name higher. I will lift up your name higher. Praise Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. Praise Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. I will lift up your name higher. I will lift up your name higher. Praise Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. Praise Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name higher. enti yabako nyankopon asem no so asem ode abrayen fiti anopa yi We bless you, man. ekosi fiada
ne brana so yɛbɛkɔ so na fe na yɛ dwo de apa ho ntama ɛde ama ba ma mimi sendra ukwa sorry oh okay enti dɛn ɛkɔ so dɛn no sɔfoɔ kan okay ana upie free dem hɔ na ade ma sɔfoɔ ne yere so ɔmo kuyo ɔmo nkɔnkɔ dwendwen ho may the Lord have mercy. Yena bank kɛseɛ yɛn dimafoɔ na watwe foforɔ a wodi yɛwura mu yi so yɛgyae yɛn ho de hyɛ wo nsa yɛade srɛ mpaebɔ ne sɛ ka yɛn ho yɛn akɔ neaba die yɛn anamontuo yɛde epie afiri fie na yɛde bɛba efie biom no yɛgyae ne nyinaa hyɛ wo Awurade nsa sɛ ma wadom nyɛ kɛseɛ mfa ma yɛn bɔ yɛn ho ban ɛnyɛ yɛn nko a yɛne yɛbusua bɔ yɛn ho ban yɛne yɛasefoɔ bɔ yɛn ho ban yɛne yɛdwumayɛfoɔ bɔ yɛn ho ban yɛne yɛn mma bɔ yɛn ho ban yɛne yɛkunu yɛyere bɔ yɛn ho ban yɛne bɔ a yɛsrɛ wo Awurade sɛ ɛma esum ennuru wɔ man ɛma amambɔyɛfoɔ a wɔn adane ohuriye mogya ɛmpa wɔn tirimu da ɛmmefiri ɔman yi awora mmɛto nhyɛ yɛn so ɛne yɛn aso ɛnhwɛ yɛn bɔne yɛn mumuyɛ yɛn nsɛmɔne die ɛne nneɛma ahodoɔ bi ayɛ yɛ a ɛbrɛ wo honhom ase na egu adwuma nimu aseɛ no ɛnhwɛ so na ne yɛnni na mmom abrɛ ne dɔm nyinaa mu no yɛsrɛ wo Awurade sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn ɛnigye sɛm no sɛ ɔsesɛ yɛda no adeɛ kyeɛ ne a ɛyɛ da foforɔ a ɛnneɛma bi a yɛyɛ ne nnra ankɔ yie no yɛbɛtumi ayɛ ne yie ɛnɛ enti it's another chance a wodi ama yɛn a yɛsan ba w'anim biem ne yɛsrɛ sɛ ɛnaano mpaebɔ a David ɛbɔɔyɛ ɛnaano mpaebɔ a Awurade Paul no mo bɔɔyɛ ɛnaano mpaebɔ a Peter no mo bɔɔyɛ no saa mpaebɔ no ane yɛsensɛ Awurade naano na David asɛm a wɔka ne sɛ Awurade hu me mmɔbɔ ne fa me bɔne nyinaa ɛkyɛ me na mmom ɛnyi wo honhom do not take away your presence. Before David realized ya no obo sampaye no na we the essence of the presence of God when it is hovering around you. Se onyankopon ne honhom bo wo ho ban edi wo ho ahyemfira ohu emfaso a ne wom eni ntina na David esre wo Awurade se hunu me mmɔbɔ ne fa me bɔne nyinaa kyɛ me na mmom enyi wo honhom emfiri me so because ohunu sɛ wo Awurade wo honhom firi ne so a ɔbɛyɛ agyankaba yare bɔno a agyankaba hwan ɛna ɛba bɛboa no esum duru no kwan mu a agyankaba hwan na de kane ɛbrɛ no ohun sɛ wo Awurade wo mu a and I know na yekenkan with the book of Isaiah na yehunu se osena me Awurade besoa wo menkode ntaban so eni ntina David hu se eni se Awurade ne obi nya fan a oye mobɔ se Awurade ne obi nya fan a eyade asa nipa no oye mobɔ pa eni nti David asem okan ne se do not take away your presence from me. You are wonderful. I will lift up your name. Rather have mercy on me. Into oguso a obo sa empire no na Paul so be so mu na asem no wo kan say create in me a new heart. Boa koma foforo fa to me mu nemwa me na mintumi nante wo wakwan mu because ohunu sese oni Awurade ne nam na wonam na kwan mu a the Lord is bigger and better and best than whatever problems you think you may be going through right now. Intiano na de me ba asemo a ye de bre na wotwe we mu nyina ne say the God in you is bigger than your problems. There be one brofo no. Me say the God in you, onyankopon a ote wo mu no, osotan o hawo no, osotan wa mane no, osotan ya wonam mu e ya wadwene se ebun kama fa wo so a.
The problems that you think has overwhelmed you. I have come to tell you, say, the God in you, you have a certain God in you. The one who created the universe. Your boss any munio or tiwumu. Onyankopon tinuyem. Onyankopon special way bia. What said that boy could be or teso ti baby? No. Onyankopon ti nipam or the nipa ene ye juma. Ewurade fa nipa no de esire nipa. He uses man to bless man. God lives directly in us or tiemu. Onyankopon tiemu. Na eno na no pay or semen kan kire obi o tie me say. Onyankopon a wote mu eno sa revelation na ohima mercy hunu ya na ode to nwom no. Me wo Jesus a otimimu. Otimimu onyame tiemu. Otena kuma mu ton. And listen to me, girlfriend. The God who lives in you is greater and bigger than the problems a wukomu sese ya no. Amane a wukomu sese ya no. Onyankopon a wote mu no oso chen sa amane no. And until this week, Ewurade say we should deal with this topic. Ewurade say we should talk about it. Because eduru baby ya na ya were hosem. Say onipa emma nani ma ne ho so say owo biribi a esombo a ewoni mu. Eni ti sa amane bi no onam mu e wo so wote ase say onyame a wote ni mu ne so sen amane no. Amane no, it is there but for a moment. Amane no aba a emma say ba be bunkam afa so na emom aba enche ebesan yakọ. Ohaw na ba but for a moment aba enya de eba beji akonwa tena so ebekọ. Unim die ntia because nia odi hene no oso sen sa yare no a aba betena wo so no. Nia odi hene wo mu no oso sen amane no a ono so ye gang leader eninti oba betena wo so betete wo no. Me say amane no aba ono so oba beji akonwa tena se no. Nia odi hene wo wabra bomu no oso esen sa de no. The one that who reigns in your life is bigger and better, greater and best than the problems that you are going through right now. Sikasem no aye basa no, yawo ohimbia oso sene se sikasem no aye basa no. Na Bible say sika ne dwete eye ne dia. So o hawa wo na mu no se eye sika hawo a nia odi hene wa wabra bomu no so sen sa wo hawo no. Adentia sanse sika ene dwete efiri wonu Ewurade no. Se eye yade bi na aba betena wo so ene ono no ye na adwene so oba be take over your life a ma yade ni hunu se Ewurade Yesu Kristo man tampiamu ene wunya wa yaresa enu nti sa yade yi abade metenka se me yare de metenka se maye mrede metenka se mi ni sika de metenka se mi fie wure tumi de metenka se eniema mu aye dene eniema mu aye tawe metenka de but enya de a eba betena ase woni die ntia ahotoso ne se dia odi hini we yemu no oso sen sa ohaw na aba no. Yes, they have come but for a moment. Why? Because the one who reigns in our lives is greater, better, best and bigger than the challenges, the problems that confront us. Mimi adofo anopei nyame ka kire wo ne se ma onyame a wote wo mu no ensombo hunu sa wo sum nyame kase bi hunu sa wo sum jataburuwa bi hunu sa wo sum nyame a ono ne wiase niema nyina oboye onim die nti a wo bre no because unya hu se onyame bi te wo mu asa nyame na wote wo mu no oye bigger and better oye greater even if we imagine say we kitikiti kura no a oye bigger than the problems I will go through this morning. Listen to me. Enya dia wo fie ro be yi wasi abonten wate. Na gidie ni ahotoso se onyame a wote mi mu no wo so. Na sa nyame no ekenya ne ho. Na o tia ne chawchaw mu. Na hinie mu nioma hyase se ye kese a ohaw ni bedwane, amane ni bedwane. Bibie ni wonu mu wiase we mu a onyankopon ni ho anu aduro. Owo ho anu aduro.
ɛyɛ ne duru baabi a ɔmane ba ɔmane mma sɛ mmebu nkam fa yɛn so sɛdeɛ mekaeɛ no na mmom ɔmane ba sɛ obi wɔ hɔ koraa no a onyankopɔn mpɛ sɛ ɔne na yɔnkofa emu ɛyɛ den sɛdeɛ nano na meka kyerɛ wɔ no ɛne nti ɔbɛma amaneɛ no aba amaneɛ ne ba na wo bɛka awurade abɔ mpayɛ amaneɛ ne meku o but it will draw you closer to God and you will be reconciled with God. The relationship you have with God no ɛbɛyɛ so solid ɛna amaneɛ ne nti nya amaneɛ ne nyinaa na ɛba sɛ ɛba bɛku yɛn ɛnyɛ ɔhaw ne nyinaa na ɛba sɛ ɔba bɛku yɛn na mmom onyame a wɔte yɛn mu ne so nti wɔnim ne ɛbɛboa ne mma na wayɛ de ama yɛn Israel dɔmbarima nti n'anim nkyerɛ yɛn Ghana nyankopɔn nti n'anim nkyerɛ yɛn anɔpa yi na ɔma yɛn hunu sɛ nea yɛnam mu bia no we have a bigger and a greater God in us who is so big to the extent that the problems and all the challenges that we think we are going through right now no isa ɛwɔ n'anim san sɛ ɔwɔ ano yie ɛde ma adeɛ biara ɛno nti ne yɛfrɛ no ɔbɔɔ adeɛ nti deɛ ba adeɛ na ɛnyɛ nyame na ɛbɔɔyɛ deɛ ba adeɛ na awurade ama ho kwan yɛ bɛtumi ayɛ adwuma nothing absolutely nothing awurade nti n'anim nkyerɛ wo na ɔnka wo ho na ɔma wadwen mmra wo ho so ɔma w'ani mmra wo ho so na wonhunu sɛ wowɔ nyankopɔn kakraka bi a ɔte wo mu a wɔso kyɛn handkerchief no ne wakɔtɔ abɛto dan mu hɔ no ɔso kyɛn soobolo no a yɛsɛ Yesu mogya no wowɔ nyankopɔn kakraka bi a ɔso de kyɛn sticker no wowɔ nyankopɔn kakraka bi a ɔso de kyɛn anointing oil no bansere na egu ase no wowɔ nyame bi a ɔso ɛsene saa deɛ no deɛ nti a wonhyɛ da nhunu ne kɛseyɛ no sɛ ɔnhyɛ da maa ne kwan sɛ ɔnni hene na ne kɛseyɛ na adi ɛwɔ w'abrabɔ ma ne kwan na wobɛhunu awurade na ne onyam awurade nka yɛn ho na ɔnte n'anim nkyerɛ yɛn yɛade yɛn nyinaa mu na yɛnte aseɛ sɛ onyame a ɔte yɛn mu no ɔso sen ɔhaw a yɛhyia no abere biara fɛɛ no nante na awɔtwe fɛɛ no nante ɛnɛ odwadini fa akukuduro na fa yɛ adwuma no obi biara ne adwuma bi a ɔyɛ mepa kyɛw fa akukuduro na fa yɛ te aseɛ sɛ wɔ nyankopɔn kakraka bi a ɔte wo mu a ɔso ɛsen ɔhaw ne amane a yɛkɔ mu nyinaa ɔfrɛ me ɔboɔ ba ofori amanfo ɛgye nyankopɔn ba nyankopɔn no nkronkron nyankopɔn no ɔka yɛn ho abiri nyinaa na sɛ ɛyere so kyerɛ so sɛ dɛn ara a ɔnwu yɛn anim ase da ɔbɛhyɛ yɛn anuonyam na yɛn so yɛbɛdi adanseɛ sports ɛyɛ up next ɔmo wie a yɛbɛsan aba abusua ne yɛba bɛtoa ɔsom kɛseɛ no so ɛnyi fidie ne mfiri ha ɔmo brɛ wɔ sports update ɔmo wie a yɛbɛsan aba ne yɛbɛtoa so medase Ghana adisi ọwọba ọkùnrin amanfo ẹmamọ àti ẹnìbá Ahenkan 93.3 FM. You are wonderful. I will lift up your name higher. Yes. We bless you, man. Ladies and gentlemen, it's sports time! Yamamu nyinaa kwa abasonko bio asan aba Ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsɛm ɛna yɛde ahyia wo yɛato din sɛ evidence based sports presentation ɛna yɛde ahyia ɛnɛ anɔpa yi midin ɛde Joshua Kwabena Jenim Yosef G Obetene kan Raymond Ashete Rat Benito Mauli Daniel Denchi enso eti machine n'akyi a ɛnɛ voices ahodoɔ no nyinaa no
obe pia egum enso de maye ene anopai me emphasize Emma Festus Enterprise o maso ye na sen abo isiketu me da gudie mu nsem no enso ebrel je tiene se adwuma ko bi na ubie anase ankran wo fie na opediko de anida ho no me be san bo adwuma mre tenten ede ama ode a eno ene Festus Enterprise se ope DSTV Multi TV Canal Plus Star Times anase AG Plus komodi mi na pese auto use ana recharge dia ni na Festus ene kama enso ede amount we pie machim da hanum nyina dia Festus pena okọ abunya satellite na fe terrestrial decoders a ani eda ho afa sanso atonton TV Hisense Asano LG Samsung Nasco brand BRB any inches BRB obodo bi ato ewa Festus Enterprise TV one mount decoder stands ye di bi aba remote control na opese auto say u decoder there na say TV there no nyina na ebi enso available ewa Festus Enterprise afa AC ye di bi aba hospital BRB and found baby odi bo bia no ukopie mu ewa Festus Enterprise a bunye bi no ato na onso akoyusu na bibia nso akokama edi amount ebia satellites anase ne AC no one fan bedan odi kodan obi fort aba ho ne fixing no yesi fa fort ne bra ibehwe sesi fort na edi amawa onsan ensiasa oha no ebiu uhwe chi akonya na ese achimodan yene eye Chumesi Sport no na ebo ehwenim imprempren de ye fe Nanes Palace yesanso eben shell fleet station no ewo achim odan number ni enye 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo Ramen Barbering Salon enso sebra na send de honum na obia eko mu a ine yeko school ya yeko adwumam ya ye tise tinko na pese oyidia kokopie ma vise ho na obia enso eko etin haircut biabi yebeyi enso ne kama edi amao ene ohwe achi akwan ya yewo achim odan Roman Junction yenim satin teams ni fie ni eben ho ababompa junction so yene fitting shop no ena ebo enhwenim ebia pese befo yuti no fie edma wa ye friend home service friend number ye na oni enso endi enkomo 020 840 0859 020 840 0859 and 055 271 6777 na one Ramen Barbering Salon enso edi enkomo Afrakuma Community Hospital enso aso ye na sen de chene se na no pay wasore nyoma enkoye emfa maw wa wotin kan se body ni mu no wa ye weak malaria na etiti wa typhoid na nei eja kodanda ukopie mu o Afrakuma Community Hospital a ye hwe SSO kama ama isa ho no so no afru so uhwe chi akwanya ye wo eye Gan West Municipality mu ama Saman Stadium Junction honom ena ubohu yen na oba your world trained doctors afa midwives any nurses a omunim adwuma na ombehwe ye ma onware wanyina enso atu aira your OPD ho lab ebi ho theater ebi aba afa labor ward any children's ward nyina no ebi available enso ewo Afrakuma Community Hospital the chance oyare a Afrakuma Community Hospital enyo first choice kopieme na fa onware wanyina no yensa no one time enfamo ye adwuma 24/7 yempon na sekron na etete wa Afrakuma se brai obahwe ayutu no kama edi amawa ohobia enso embechire biu number ni enye 0597 005963 0597 005963 na wajinchire mu a esi midi edi Joshua Kwabena ejenim Yosef Ajiri enso ehyasia ba Yensen semna sense Every Ghana Premier League no enso aso ye na otwere games ahodo no etodwa match day 24 any games are say etodwa na dan ni ewremu a sei ena kokowwe Nations FC etena fie omo boy kan ba ko ema Great Olympics entumi antieka no Akala Lions etena fie omo she kan ba ko before quarter no enso entumi anti Beche United etena fie any Kumase Asante wo ko metema eko eti odani ewremu aduana Stars etena fie boy kan miensa atu enso etimba ko Dreams FC game ne de na omoko Africa eniti empinfo etu asheda odani ewremu Heart of Folk etena fie ama biani Go Stars enra omo chioma bon kan ba ko a omo prayer omo tumi enso anti Carolina United